Piao, ebusiafo ya san ehye bio. Mosomfo teacher Opoku Abrantie nie. Ye toa edin ne nsamrane no eso. Bomoden tie no yie. Wodi empie mu a enkyere se wodi ma. An ebi etoatoa so a eba. Moma ye nhya ase. Abrafi de okoto. Okoto a wonim sika dabere. Abrafi no. Donko e de begina. Kumi e de kwa. Jesi wa eni jesi e de ekoba. Utie nyansa kotokuo. Edutwum ne edutwum wa de mrosa. Efiri yie e de jampontema. Konadu e de yi adom. Mensa e de aborampa ana opia. Nyansa kotokuo ni o. Asomedu de sechi ana brimpon. Ofori de amanfo ana ekuba. Nyansa kotokuo ni o. Asare de bedi akon. Safo ene safo wa de kantanka. Ye kase kantanka wuni madekro. Kantanka eye entatia ebusua no wo mo marketing no ene yefre wo kantanka. Enu nti empanyimfo kura wo bebi a wo bu ni se. Diodu akwaban tiase a obiri kantanka odidida. Ebe wenso mepebre na machire wo mu. Mama yento aso. Utie nyansa kotokuo. Ejapoma de osafo. Aku de sika. Chain e de bafo. Piao. Ofa etoso mienu no enie. Miensa ene nan enam kwemu a eba. Wei eye sack of wisdom. Nyansa kotokuo. Teacher Poku Abrantie me na me de bre wo. Afei kai bi o so obekọ YouTube na wadi machi. E wo bere a wo bo teacher Opoku edi ahyemu. Wo wie nso a piapia so mo obi nso ensa enkabi. Kame ho na ye nyina ye nsuade mbom. Nyame ya adom a ye besan ahyia bio. Piao.